Nonkono abapa hosima no aduonu no madesoma ma ha Adom TV de yadru no ye Kasiebo Tau no pay niam de kase ne so medin eduakatachi eje sikapa fei ensem no entremu eni Joseph Abugri ye municipal coordinator won kwanta South Mesne ne mu ewo woti mantam ne mu na futu a wode makromafo ne nyina ne se wo moka ne Mesne krache ohwere ne nkwa no wo momodin ase obeba ne wo no aka wo nyina bom natumi aboa edi mpontu aba wo mo empatene Municipal coordinator won kwanta South Mesne ne mu woti mantam ne mu Joseph Abugri insem bia wode ato kromafo no anim ene se wo maka ne Mesne krache waka nchine ago ne wo no enka wo nyina embom na mboa na mpontu ntumi mbra wo mo empatene Oto aso kire se kane Mesne krache dwumadi obedi ye ababa ya de bia ene ma ne nchire manyina no ebehwe so no mo asua na be America krani ewo mo Mesne ne mu no mentime ho ase ne ntokoma ne muso a o se ne manim ya mpanyefo hwe no ka ho nsem se de be beboa ewo mo kro no empontuo mu na emfa ho sesesi ani de asundue edi hene wo honom no ahini ho masotwe bi ma ne muso a ne nyina na wo se mpanyefo ehwe no mo de yi atu yi I am happy the chiefs are here, all the opinion leaders. Is to ensure that we have peace in this municipality. Without peace, we cannot promote anything. He will be very angry with us if all what he did will come to destroy them. Our children will not have classrooms. Our aged people will not have access to health facilities, which he contributed in building, and we cannot have potable water for our people. That will be a very bad signal to our colleague, our father, who has found his way into the hands of God. Enwechi Adom Kasiebo Tau At Deputy General Secretary edema NDC amanyuko no ne nsem odi tudwa eni opinion na oda hodo yedi ne wa dance am obi atie party money party le hia se mu be de ne akabom ayabusia ba ne de yanim ne se be win 2024 continue e ha obi a de beto nchen ne ya hwese ye be ya adwuma na bom na 2024 enkunimdie na be NDC die we and a party bia babia sese obeye near the share opinion the caps edin anuonyam e won kwanta safa yemfoti mantam no na afa yemfa yeni entren finfin mantam no emu na atwetwefo hemfo ene kromafo mo wo asen atwerebo nan no ewo asen North Mesne ne mu enso koto de asra ban na nkronkre won ma wonsem obi sa dawro ma won bransra ban mu no mbesi ya de suadan emfa ma asen atwerebo na DABZ school no esanse na no ya insubrani bi etoye no agrade papa wo mu na sai wo ma de suadan akyerɛkyerɛfo nananom ene omanfo a ewo asen atwerebo na eno no ewo asen of Mesne mu ofimfini mantemu no edno adesede ato abanum se wo mre won sra ban mu sense se ba bia nkora betene suade no ai hakese pa mechichefrofi se ensu bi etoye no ebetu odan so ebubu bi egu amesese kuro no eni school no ekute no hwinhwin pa kyerɛkyerɛ ni panyini a oda school na no de nsem wetu dwa ewo bra ku bi from Life Morals Foundation for eto books pen ena afi niema hodo ankwada hia wo school ekwache school for nkwada ewo asen atwereboana. In fact, in Kodana this year the Assisiano and Koso, send a medical can because a year is saying we any classroom into Yakika class 1, 2, and 3 aboso. And I am my GHS 2 and 1 aquashe hobby. Na GHS 3 year, a third bia, ye traduasi, say and Ziotoa. Yapon we are bones kasinzwa na yapon nti amama adesuan nkwada na adesuan ne de enko yie kra na nkwada no school banso no aye basa ko kire se niam aku ndi abeche no so beboa won pa saa de ye o ma chei aye ade a eson ye book asipa especially exercise book and pen because kra ha ye we baby a ye we nkwada no bi use one exercise book for 8 subjects ni nyina mu no Patron na wada Life Morals Foundation ano a one begina mu man mpeni forward made na se no insemi so megina na no pe Kasiebo me de som ye no me de asimidin eduakatachi eje sikapa